Fama
Hallelujah. Amen. Ojuntini ne se dia urade di yen abedru. Sanya urade na waya fa. Ase ma Israel kan. Kabra otamfo kondo ti aye no. Anka wa memene animu no so. Anka subontin bi abu afa yen kra so. Na ebra ye nyina wa he de yenim se obonefo ne fidi sum ne nyina abubu. Na yen kra edwane sa noma afidi sunfo ni fidi wanka amen Amen. enti sabai adwuma ebai eye emeya kai adwom enti agentofo mama mo dwuma mo hye ne mo hwam sade modi ka atu ya na mo so fa metwa mo na ase minio na radio meseye
Michelle Sauber Winston. Mepa na urade aye mi sei. Me na urade aye mi sei. Me amen sam fata. Hallelujah. Anka me be bonyo ma me ya momasa. Hey. Eme ye mimu. Asofote obi a said that the new kuna baba no kase o mesama na hwe enti onhoma no de mama monsa enti ye be mo masa ndi adwentofo mama ye dwom na emema de mo hwam mempese emema di blem be mam se no monwom no nya de enti no montumi ansa nti mama monwom aye de aye mo hwam emema ntam pasa so bon se meme sapa na de asie ne so na nso ne na mama yewo na mama ne dinesu abagwa ne so de fo ye adonya bobo
Amen. Amen. No form. Yes, I don't know upon the enemy. So in a day or Amen. Say, by a sorry, Mupa, a software, a D4, a senka 4, Asa, she a untimu omo, almost sapa papa. And then too many a software waha, a senka 4 waha, a D4 waha. And as I say, I'm almost so sa. Now, we need about 10 years on. Ne medidi me said the okra bon say wo say bibia na nkora na sa akotwa ne ho ahia ya menti ase enti me pese asofo yinwum yi omone omomai nyina di yi aseda afode na afi ya to adwumadie no eso enti yomuntumi ni di nyam sa na ne anwum bi aba makomam sa mo hwe ye mpa aboyi a asemada mpa aboyi su nyina ne say said the engineer history ni say Onyankopon na Moses so koyi Israel for free nkwasom na ebra omoko no na Pharaoh ne dom da so edi wo nachi enti duru bia na omotete na omani abre na omani da so nyina asa enti Moses ko bo Awurade mpaye say oman ne hame Awurade ka kire won say ka kire Israel for nyina say omunyina pintin na omonhwe nkwaje a mede bre omonne nti we onuanu ka chen se enegina pintin ka chen no ka chen se enegina pintin na ehwa nkwaje Awurade de bre wonne ka chen no hallelujah na wo se ka chen Israel for ne se mizimfo a odi mo chipeso otoam no sunsuam no na odi mo wu na okum no a mo hu wonne yi mo hu won bieu nti megidi se ye mpaba wo yachi no tumi bia no tamfo no hawo bia di wachi free afina hyase no mpaba wo yachi unhu no bie wanka amen amen no for mpaba wo yachi o hawo no unhu bie wanka amen owie no se enti ka kire o man ne se munye kom na me Awurade meko ama mo for free bo ni mra ene anwum bia ba makomam se manto ne sesi akra nim se ne be ba be hye mfimfin he said Jidifo no wanyu bi o se your friend say me wo nyame bi ampa de bia o ye nsenkyene ampa enunti afiwei ye nkɔ ne saada nti se ye yi asedafo de no wi amepa ba bi di ahye na ye nyina ya hye ye hunkran se afiwei ye nkɔ ne saa wanka amen nti sabre yi adwuntofo ba ma ye dwom na lai we ye di kan abeto o masedafo de na maamefo ya to aso mu wie pepepa na papafo ya ba asofo ni adifo yi bobo maba na ye wie asedafo de adwumedi agentofo Moses wasn't madan and you can for Moses wasn't madan David the person she had
Amen.
ade bi twamfoni wo mani so se anwunwe pa monfanto asa ya to aba na wie na yenyi asomdwe ne nkunimdi aba Ghana na ya behia mu na yebo nkunim sama awurade ano na asa twa wo mani so saa na ebeye saa wanka amen sabre bredu se onyame tifo onyame sofo onyame nipa ede onyankopon onum asem ebre yeyi enti sabre yi oya hunhum ni de message to for say omon sofidie nim na ya sorry Ashanti West region ni nyina mu asenkafo pani osankani osofo odifo okyerɛkyerɛfo Jacob Beche na onfa nyankopɔn anum asɛm ono na owura ha nopa nyame anya yadomo a anka honhom ne gye adwuma na firi yensam no ono na sabre yi obeka awurade asɛm e de akyerɛ adwontofo momfa ho munwum frɛfrɛ ye papa yi na omra piti yeah When
Hallelujah. Bonsema Yesu Kristo. Yada ya jenkwa pa Yesu Kristo a oye wiase ajenkwa na se. Na dawroma na wahwe yenso eno de abedru bosome edumienum. Yeni bebre na hyase enso so ebinum nte ase. Wo a wote ase na enso de opewu ntimi nye. Di se Kristo anka ye bone no aboye ho bai no ame ya hoden ni atimi awura bosome edumienum a na ese ye da na ase. Onyabe ba Yesu enhyira enka ne din da. Amen. Ye to so mienu nso meda mempanimfo ase. Odifo Samson ene Eja Isaac ene mpanimfo a wo ha nyina meda mo ase. Yes. Se ni hie mu yi boyi mi se mfe nyame asem emere oman Kristo onhyira mo da. Amen. Me no be kasa kakra na enne me no be ka ewiase awie ho asem. Wiase awie ye. Wiase bako na wie ye. Amba Sadi etie bi wiase bako na wie ye. mbase. Na wiase no a ekọ na wie ye no. Eyade a ehu sese okre bia utie mi na bia no otwe hu se awie no a eba no ubenya nkunta papa bi abu a kire otwedi ampo Nyankopon. Ntumesre nyame ma ya hia mu se ade bi a wuyi bia no hunu se wiase a wotimo yi ebeko na wieye. Yes. Na wieye no ehu Juma Nyankopon anam Kristo so ebedi nipa wasase wesu no se nipa nimu a ko bi asakra na dwen wieye na ba na wieye na ba ntino ama Satan so ni abere enu wawure nipam ana sesei boni akase ne nipa ni bidi boni asoso ne ele nipa di. Yes. Nti sa wan hweye na wanya badwe ma bo sambeti ma daadao Amba dubai wa dwen se de betu wiase no saa na betena ho obetena mu ana wo bo bra se de wo panyina awie na wu anasa nya saa na tie abi nyame obo so ne asase no oso obese wiase. Yes. Ona ne dia oso obese no no ana boy. bedi ma je ho jinyi Debi. shiraka ni la. Amen. Ebire bi na enkuro bi wo ho na omoye nkuro nan Sodom